Ebue wankwamo Ebue bape umesio Pata nevia no adayache We the dampedria man in Sagunubwe Bama nevia no adabienanye Na wo kwani na me frewa umre Akata wani ase wonhwe wo bia bia Waka nsa bia bomu ase wonchie bia ya Eh wadam pedue mo ani si owro mi Nye na wo kwani ni na me di areho ya Papa wo brida ni eswa da bia nanya Mr. Sorry na wo free woni Owra dan sun free woni wo boafu okwe na mede ni Aja so mbo ami atompada Nye ode dan pedue mako jambo yeti o Asini wana ko jambo ni tie Obi otumo dware na na bi obi adware ni Obi otumo dware pa no bi na ko dware no Ya to ne mpese wo te sa kola fufura Ya de da te se nhwede obi na pra wo ho ye mo ire ho na me de ni o Ne ni pada sane no atom pada ya Echa no ho ya Ebue wanankan ni se wada bi enyane Amanfo nyina na etwa ho asa Babusiafo nyina na ye kwa ho apam Ebue ye rewo na ni pet se ni Ye aba na ye kurom ye hwio ni ye chem Ye oda sani pa no atumpa dai Ne mami atumpa dam jine mo kwa Mami ni ma atumpa da sofusu Abasia ni ma atumpa da mami ade Ne wadam pedue mo ani si owro me Ne pani mo pa no atumpa da wi obi a hwe obi anan ko fari ade Obi ofari ade pa no no kwa da fa kwa Ari pa ni na ba no ho obi esu frɛ ni Oye wadam pedue mo eden sa gunu buwe Okane nsa bia bomo se wonchi obi abiem awieye na ba Mumi anu do ya nwo na ni panseri Ona ma asasi suwa ye kono ye be Ne ye kono ba ku ye kono mienu ya oda sane wa wieye na mpemu Obi a be wo ni ade da mpediem Sawupo ye twa nwa ya Ne ye wieye ya re wo nko ade o Mumi anu do ya una de da mpediem o ya Yade dan pedue ma fe ne ye be pu ahwe wo Asmesi yade dan na efata no pa Asmesi yade dan na ne ho fe pa Abra wo na mo so sa wa na odware ya Wa so le dware ya obi ami sa wa sembia Ne o yade da we ti sa kola fufura Yade dan pedue mu mi de mi gina mo ko Baba tumpa da na me de ni o Yade dan pedue ma ko jan boni tio And this way was your name, my pan, I didn't pay them say. Yeah, I didn't pay them a code, I'm with ya. Obiania blows from me. And I may come. Ochi fani kwapempa kwanye buafu wasamradi ya uobo mfua mwaya kenken kwanye demu kosa Ochi fani kwe Nana mi ya mami yako Dini kom Dini yao Dini mwanini Ebu siya Isi anto Wambo Ene Akrabo Apai Yes, sir.
Obeko no ne. Yesu mame. Ne nema. Ena me. Sabe kro from me hine. Achame. Me pacho mi di ho achame. Ana me te ho kwa. Sa kwan na ho a. Pacho mutini. Ada me nema sir na no. Hello. Yeah, bro. I was saying, tell me. Oh, maybe I'm the second. I'm an inya a dorsal. I see a dorsal. Not dumb, the musie, need dumb mucasam, a dorsal. Was say a boa bratich and would not well say a front attention. Me Kobe, Min Cabby, and then man and traffic, Monchimume. Before I was man, I may be. Nanano, a sansa crocotiaco, Jan Sabua for why crocotiaco was so crowded. Crobias and Tecotoco, and any PSC, and to make us up, I mean, baby, America. I'm the actor. Everybody say, Oba Nante, you are Abusuma Ba. This is Popro. Was as a was our young Kumakasa, the Yamma, the Sakwaja by Yambe Piso. Now, me what did you know? I would do grab move. Your friend no marry yes, mammy. Also, what internet? What didn't you say? Kotoku the grandpa. Mammy Sabia son Sabiaku. William Sadia. One Nana Osei Kwadwo. I don't hear a crow. Was a bit of one children I want for you not after a boss. Which you fanning copy pam quire boafo. A pam pembler will see a bra. Walk up and down, baby, a quan entirely coming to Bama say, Kwadwo. Sabia song. Bamuhene, the Intinum Gina. Nana and Penese and Tassoon Quanante. Maybe I magic. Abekunane 90 July. What's it? I just say a crime is so what nice because send me a quack with Daniel and a crabbo, a tiakabuku. I know to me, Croatia, Benkum, Nefan, a quam, and the Benkum. I don't know who cried a shake. Say, or Baba Bishu and Yukum. So none more come one. Only train us here. Now we'll baby at the I don't think Nagasha, Benkum in the fan. What than here, a yard Opa, a yard Sabia son Sabiaku. Not in the marry, yes, mammy, Sunday Osei, and man and Pacho, fuck all man, if I begin a baby. Yagina to walk at her mammy. Mo, Nana, a bear what? But when you watch it, that's your brew. May I am an AF. And no matter somewhere, Osei, nothing.
on your baby, or child wanting, and Miss Samuada. Nanan way was see one Numbia Roman for yet two head there. Mete, mewu, say, Mete, mewu, and talk now and yet. I don't think, or by an was a baby. Mikunu, Mepajo, Yawa, Ekunu, and a Johnny Mikunu. Now my reverend and I, my reverend and I, some power. I don't think, Nana. One mamma, answer, a mamma to in room. The uncle pet Nukunu and Fambrano. I don't think, the snap, slada. Or you bear one idea. I need to near to Chodo, our. I don't think, the snap, slada. And I was saying so 1 year. No, mammy, patch up with it. Why are they? A high crown, come a body cap. That's it. That's it. That's a song. Some stretch me as so we there. Now, Jamie, I'm a now we are Woosia. Obedience of phobia, and I don't know, make boy, Yana, me, as I said, was already an ensuring decay. What's it ensuring? Water is life. Assuming, therefore, supposing that young comes out of the now, I may patch on the Bromia, Minya. I don't take Osei, sorry, I don't know, Mary say, lead kindly light and me. They sang, they grew, lead out, lead. Me say, sang with that in the marriage to Busasa. Mammy, me the memo. I don't think about Mary was in institution. Obedience of war. Okay, Isaiah woman. It's a dear neck. It's a mood poor. If I told. What kind of banyas are falling into was some added I don't think battle. In the medicine is unique. What a maniculo, Ania Busia, me patch out when you're Bramusu, me patch out what I wear Muso. I said, then you have Bramusu, and I will take you, then you have the actual. The wolf in the age, me patch out water is life. I don't think you're on Fago Golden. When you know, yes, was a Sabia so Sabiaku. I want Bratcha, or Tunas was sure, a friend attention. Me patcho, say, I got crap, or who would negate a good was a crab a fat way. I don't think, Mamma and patcho. Nyaba daje peja sifom ana se fakofom eye na nka adwoa ne baha na namunim sa ne memintozo brodia wo fafa okoban so wo ye panin enunti 1 year na sabi ebia ye betrem panimfo no ye benchram koda anunti no madaroma onman ofa kwan a ofa enko okosabi eso na sabi amamre ofanye twa kai twade na nka adwoa no woso da bi mi kwai na bia me kwai me hun se di mesi aka no ade sanity de ya ene nana aye the tiro na tiro ne ana mpese meka na no oba akwadefuo bi abi komne na kwatwe mpana kankra wo kan ya samba kwa wo kan ye aye ba kope ene kana ne ka conductor ya ka mate ene en ka mate bio yen ka force bio force aye boutique me pa cho ba kwa waya one time abi bu afuno abusu apeni na mo ha aye kobi the party you say your friend tilapia and
Baha Assessa or tea room. I don't Nana say, or say Kwadwo or ye prebeni, or say Titia, or say Premai, or say me, or when the BBD, or say Sabi, or fat, he trying to suffer. I don't so I don't know. Akra, walk here, Anna, Nana, or him, Nasa, Ruben, and a dominant Nana. I go crab a coin, Nana, me a Marcoma, 142. Cause I watch it, Nana. I don't think, and Kwadwo is a young man, I go run, what's all that. I don't think I go run between I don't think I go free between this two. Nana, brother. Me pato, why you're Nana, your friend Nana, him man. Me pato, Winnie. Me pato, say, Min Kwa, the Akokra, Hammy. I don't think Akokra, the UI, and it not nine man pato from Kaka. Me pato, Nana, me any 1 year. Na Sabia so Sabia one fan pre Akokra, the more reso. There, what the baby bubu so any the account in Nada. Aye, and Koda Akokra, so good there. Need toothpaste, Ningina, any toothbrush, Ningina account. That's a day. Naima, one in Yanum Yasu Muswa, Yera, Umunana, and Yaman, Sanity. Nana come and you, and come here, what? Not concern me, or swimming to me. Was this a sonnet here they are? I go cry. Oh, fee, I don't think the sonnet here they are. You see your friend of Brussels, and yet, but a supper, and yet it's a supper, your friend of Brussels, I don't think. Obaku, but don't swing yourself. And how? Wait, Saturday away. A man penning form one in him as a church. I don't mean threat and once and deal. Nana, as you Mammy, so the two better as your home. I am penning casa, and you take a beer a better penning form than bring Trump for that. Oh, yeah, Anna, Oba, Najachua, what's up? Many member, and I was here. I was here. There's a herata. I come 9 10 at Wamba. The son at here they are. Milkunu, Mamma summon about. The son at here they are mean summoning you 1 year. Now about 1 year. Not on family kunu. Then you couldn't go say quite Gaya. And the old Yamani fed by your back of pet. What's that? Why you're a pack 1 year being ya. In the cellar. And I say, in your marriage. Nyankopo we so into the seminar who doing na Yakokodoma na monche ene ninyina ewo mama so twa won we mpla anonte eka ho yanye na sabi onfa enyare sabi na ho ade efiri so achiame na no amba ya yeye case no na ka chem se ya say why America tra anti enembare se debi kokodoma mempe amonche mempe the sanity there go say bro anonte aya liquid soap o mia kakra go say tana say o na dwa ya e ma yes sifonti ade de bia e de di kan ma me pa cho bubo bidin eto enyom enkomo ena afufu ba ko na aka o pa aka e ma bo ba bu won so sanity ya ko sai de yere eno bari yesu mame e mina men kwaka o wa zo ahwo e ga se ka anu to de aka ho samana wudu nyina da eno mary was onye no family kuno na sabi on fenyare na nyakono we alata samana shimfifiri o wie ya no sabi so mame samra bi wate memma yem konkonsa bemma ho anye fi nyina ya hwehwe
Oba to ahwehwe won se be ma to ahwehwe da wo fa fako ko sai wo ye prement na me kira wade ya no anu ti eja sai se de oni ne nana no ene ne mba wasem pa cha mon kan fo mo mam scan tum botu tum pa cha eja sai sika o de tum botu no ma je pa cha menye abedi me ho ko sai wo ye prement sai ko do pa cha tra se bro ya mo yan samba no nana me ni na chi some may go. Me pato, I feel no say, but none I wish him. Or the bonus soup pudding. The soup play. Think one would what a cup. Me pato, or don't drink a can now, put chicken on go. Me pato, some cool way. Any spray, good in the shop, any day I can in I just say, yes, you know. Now, Patrol, the only biggest woman in town, your friend Mrs. Bamuhene, Minister for El Kwadwo Affairs, Boagyaa, Boagyaa, Obama back with you. The Patrol, what's say? Now say, and a man and there, why I can see, and what's say, nothing. You went, I didn't be that. Or the back, what up? To was. What's so confirmed? I don't decide I'm a winning that. Mammy, share, Nami, I don't think battle on your Zongo day. And what in Zongo. I don't decide I'm a winning that. What say? Never, who say? What's all man? So there was a name. You mentioned at the amount. What about no freak my say, but no one, so I was a shell the other day. I know the buy. And it's another matter. So they're big lady. Me pacho, the only boutique in town. Nanka, me jai gradio. I'm beside, and yes, yes, some nest. Me pacho, and I'm saying, me mark crack. Chedewati, and no marry. What's in pacho? Me man chedewati. Me pacho chedewati no, pacho and crackasa, chedewati, me pacho minia, dimechi, yonko. O kumpa dimechi. Me pacho de tell, and to maybe. Oh, me pacho muntie. Sam to my way. The day, the night Jessica the ba enemy. Peace from me papa when baby con ya me funny crazy. Neba enemy. Now what engine? Me ba penny, me mauha. Or say a J Bosha. A J Bosha. Me pacho a penny J. Nay, here or casa few heady cocoa dear. But show the moon young. The sun is here there. No, all I know, or quack or toby. Anna, a judge, a yarry. No, we. They either see me could any more yamon and call the shamanty. Mention may talk, be numb the set. Any more yam. And a penny a J Bosha. A J Bosha, your friend a J Bosha. My patrol. Every marriage was sick. Was it I just say a shanable? I don't know what they man. The singular take the Danta, the Puto, Lingan, a cow, after 1 year of Ventures of it. And Lingan, I see. Or Beku, go a chicken and baffle blacker too. Yeah, quite in the Busaya. Someone was sending me to you. Vanessa Sam, what bracket you would not want to say a friend at Inchina. What's a quiet? 9 be Effie and Bamuhene. And until a just say or Bob Black and Tin Bob Black in the Nakuma Mufita, go say, nay, Nakuma Mufita. And until enemy was it young Mammy, Buffum that Dabby Shayan on San Juan Road. What is here? We haven't got well. Me patch first from Nana or Henana de Pato. I don't know. Maybe I am almost sent to 2 a.m. Sunday, Aaron Berry was say, boy in a year, Nikunu, boy in a year, Neba, Nadamfo, the young co, and in India, boy in a guy, Satian,
ɛno nti ne bɔbrapa Osei ɔbɔbrapa ɛno nti wɔnyɛ madam wopɛ sɛ wowura me nsɛm ana mbo yɛnyɛ na bɔbrapa ɛno no wɔdwade wieyɛ ɛna akɔkora preman Osei ɔhyɛ ne kyɛ no wɔba bɛdwa mu a wɔse dɛ bi mɔmmerɛ waka yomo mepa kyɛw mɔnhwɛ ne ntomo mɔnhwɛ na yaneɛ mepa kyɛw wei ɔmfa nka ne yomo akɔkora wɔnye fufuo yi wɔmfa mmɔ n'asene deɛ ɛtɔ so yi wɔmfa ngu ne kɔ ho mepa kyɛw ɛnyɛ bɛrima ne bɛrima ne deɛ n'asene emu ɔfɛ bɛrima ɔtɛ hɔ n'ahyɛ pant black a oyi ne bɛgyaw yɛahyɛ white ɛno nti Osei ɛno Mary ɔdɔ no ɔno nti wɔse n'adeɛ ni na nyina ɛne ne singlet ɛno ni nipa kyɛw mɛwura me hɔ n'ahwɛ a singlet white pant white nipa kyɛw akɔ no ɛmaa mo sisi mɛmba kyɛ busa kyɛ me wɔ hɔ saa na teɛ deɛ a ɛsɛ ɔbaa kɔ adwaeɛ no wɔ kyɛ a na wɔsiesie no ɛbɛma yɛ kɔ a sisi deɛ ɛbɛkyɛ ɛno nti sɛdeɛ sɔn sɛdeɛ ku mpoa sɛ nti amoa wɔse ne ti no wɔatwa ho mmiɛnsa ɛno nti tete kiso deɛ safoa da so Osei wɔde ne nananom ne handkerchief ɔbaa nsom bɛrima nsom ɛno Mary nsom ɛno nti tete safoa Osei sɛdeɛ menim no akora tete kiso yɛnyɛ na akɔkora yɛmfa ma no na akɔkora mfɛnsi ne nneɛma na nyinaa akyi abusua kyerɛ me wɔ hɔ ade ɛyɛ meya sɛ Osei na nneɛma nyinaa ni papa a wɔrehwam ɛne nti na nneɛma nyinaa no yɛde spray ahodoɔ nyinaa ne panties nko yɛde ne spray ato so ama no akɔkora ɔyɛ premier ni akɔkora wɔse wɔ nsom ɛnɛma nyina da yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ ɛdɛ na yɛka sɛ yɛnkɔ bie obi bɛɛ sheet mu ɛyɛ no Mary wɔse mene me kunu ɛno nti saa na ɛteɛ de a akɔkora yɛsrɛ mo ada ɛni Ghana Banko Nigeriafoɔ a mekɔyɛ ɛni yɛne nneɛma nyinaa deɛ sɛ ɛfata sɛ wura mu no yɛmfa ɛma wo mu na yɛmfa ne nyinaa ɛwura mu na sɛdeɛ so sɛdeɛ ko akyerɛ bi akrana ɛne akrana kodwo ɔpantra yɛma na baa Yesu maame wɔsere bɛdeɛ bɔnkye no na wɔnto awia no tafrɛ boɔ so kurotwa mansa gyan saa boafo a ɔdanse sɛ ma sesɛ wɔ so na mbakyɛ akwatia mekyerɛ me nsa na sɛ woanto mu a yɛ mekyiwadeɛ ɛfisɛ mekɔ akyem sa mekɔ aberɛmuru sa mekɔ dankyerɛ sa menam sɛ mapagya so sa de sekan de tuo na mbakyɛ tumu sa boafo akɔ wɔsrɛ bɛdeɛ bɔnkye no na wonto awia na sɛ bie so wɔyɛ wɔkyiri fɛ ne nkɔpem panko ayɛ boafo wɔ bɛɛbɛ mu wɔ bɛɛmɛ isa wɔ bɛɛmɛ apiafo that's it akra maso ɔbɛyɛ konani wɔse nneɛma a wɔde abɛn nyina da ana madarom ɔnyi bi ɔka Ghana campaign MPP NDC ne nyinaa wɔgyina fimfini ɛno nti sɛdeɛ ayɛ no wasom yɛnsom ɔnyi baako pɛ ɛmfirim yɛafɛnsie Osei yɛ nana Osei Kwadwo dunkra Bamuhene sɛdeɛ som Boagyaa mbo sɛdeɛ wɔseɛ ɛno no mɛgya bibi wɔ mu a ɛno no mɛbɛ fie na maba bɛhyira wɔmfa nkyɛ me na sɛdeɛ bɛkuna wɔseɛ daasɛ so pia daasɛ so abusua ɛyɛ simple adefafa
Bakuni abel jama busia busia ina esenta ina busia na nso eda bako fe na busia ina eda masi That's it, so. Adiara wabo watanya chirakai anakwa chikukodo kwa wadiara wabo Adiara wabo watanya chirakai anakwa chikukodo kwa wadiara wabo Adiara wabo watanya chirakai wabasa waya diye wadiara wabo Adiara wabo watanya chirakai wabasa waya diye wadiara wabo Yeye wadiara wabo watanya chirakai wabakuna maya diye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai wabakuna maya diye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai sawa wenya ya diye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai sawa wenya ya diye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai sama kusiku kodu kwa wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai sama kusiya diye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai wabafriye ya diye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai wabafriye ya diye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai anapopia kukodu kwa wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai anapopia kukodu kwa wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai anaponsuku kodu kwa wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai anaponsuku kodu kwa wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai aye wano ayadiye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai aye wano ayadiye wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai wadiara ni okosoni ja wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai wadiara ni okosoni ja wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai asana na wobe dia wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai asana na wobe dia wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai anapokuku kodu kwa wadiara wabo Wadiara wabo watanya chirakai anapokuku kodu kwa wadiara wabo Ebiapo ebieso ebiapo ejina kwanta na so yenyo kwantira kwa anapokuku kodu kwa bichi abono ufredi bichi bencha ya mabwayo Ebiapo nananu yegeso ejina kwanta na so yenyo kwantira kwa anapokuku kodu kwa bichi abono ufredi bichi bencha ya mabwayo Ebiapo nananu Yo. Sɛ kɔdwo ɛnsaw Yo. ɔntu nsa Yo. boasi nsa Yo. kodwa nsa Yo. yɛdwa nsa Yo. ɛna madi ka aka no champɔn sɛ o nsamanfoɔ nyinaa mekae mo Yo. sɛ maama odu na Woka ho wofa bi. no mfomsoɔ ma me Yo. mo nyinaa moka ho Yo. monye nsa no Yo. ɔsɛ kɔdwo nsa o Yo. Nsu atwe ho hyɛ nyinaa. agya nsa Yo. asunuasa a mowɔ ha nyinaa monye nsa no Yo. monyina akyi Yo. wɔsɛ wo na wokoro no wo na ada hɔ a wokoro Yo. yɛsiesie w'akyi Yo. hwɛ sɛ mfomsoɔ biara ma Yo. na biribiara nyɛ bɔkɔɔ ma yɛn Yo. ayi a yɛbɛyɛ Yo. nananom nsamanfoɔ asonafoɔ nsamanfoɔ nyinaa monta akyi Yo. na ɛdeɛ yɛbɛyɛ ɛnyɛ nkɔsoɔ Yo. biribiara nyɛ bɔkɔɔ ma yɛn Yo. na mmom nipa bɔneni a Yo. wɔwɔ busua mu a Yo. wɔmpɛ nkɔsoɔ Yo. wɔmpɛ yiedie Yo. ɔmmoa yɛ deɛ Yo. mfa ne kama pia Monica. Abema no mbetumi so. Obi so ko wona mako bi ta ne. Ko pani sa ko ko wona mo ya ne ewu na. So wo ye mi ye ye ti ye. Mo betima ko ho se no bi ku na.
Yeah.
Diamani. Kita sama sana. Kita Abu Champagne for Madaroma and Emu Hanman of Paya, and Yadia Deso, and a Yahoteso, a Libreso. A bra Kakram Namama that is a Yenia in your bamboo, a Kenny Yahadai. The Bunanoa, and ne, and that at Natum. Gina was a Yaba. You run on Casa Oba. Was in the Kama Prapa Prim. And we're in a penny for the good training of them. I wish a penny and not Chama was in the Kama Prapa. It's a movie I had on a prayer. I had Chima, any danger, any of the baby. The buyer, and you're better than by any brother.
Oh, padam di hadi abang. Baba. Mama tu kita. Kita nak rumah macam tu. Macam. Kita nak rumah macam tu. Ene dah wasa. Ya. Nanak macam. Ene se di ekstra mo. Amnya enca dia mo sama pai. Koni bien. Manu. Sai sama mu dinshi. Tura sai mu je mu dinshi. Iru adaro ma sai do mu ce mu. Wasa hadi ya jin krai sai boko ya. Ai no krai sai da nkram da mai no. O mu sai ni ma no mo hwe. Sai ya dai ahun wadin ni nya sai ni nu je ba bita mu ji. Di sai baya ya wono entina o mo zo. Ya bas dah. Padam.
Osei asafuaka asoro rempimu akwa kuntum kunum kudam na manana mu amututu mlika kwa yase etwubo a mamono ewia ise ye kalisi kadiosia de sika fra bata ne menum esi ekire ananum frebu akwa abonten kasiem rawa kwata amonim sika fibre ejiramo atutum anya ne ehu akukọ fufu akroma sa ne nso enyansafo a munyum nyansanti mudi kosu a mobọ kasemu ahonyafo a manya agu yawe mu asansa krokotia ko jansa aboafo a maya pampemra musie bra bona muso tutu atuo mu ko yekuma biosia de mukra mu kasia to so ananma sonafo yi sabia son sabia ku asro jimana na yade ayamfane nkomo okomfo egesa okomfo ebe wia no sabia son sabia ku asro ni ana wonya fe no netiko ene ti so obi animu a isa na akotre wapiapam watintin sai kotoku je urampon krotia manse jansa aboafo a kotre obanse amanse awoso otu prepesi okumetipre kaka topedi a wonkonse abobo osabrade ewo bamafoi otromo asa kwa wona ototo a wodo men na eye wona mnunim gansifo a wona ne gantro wo kwa angro krom kwoti angro wo ya megire gro winta bo ba mai na kotre die ni kom die ni yaw die ni muadedie die ni komne ni kuntunkuni ni edinkra apefra nana yakoisa wona nananom munni madunkura mai yemi nananom die ni kom die ni su die ni komne edinkra nananom yamam yako setie ni dia me mama so nsi na mo fama so enfemme bisa sem efo de sen ni so ansa na akona so setie ni dia na me gina me we ni mo dia na me tia me cha mahini ma chi setie ni
empenense saboa brekichia wotuna so wensu an yefre no tenchina eye asono abusua ne nyina da a nana Osei Kwadwo Bamuhene abusua ofirimu abusua na se ye mana na sai ye mane nkode samande jada eno ti abusua ye se ye ntoma eni nana pa na wo hene nie eno ne ye ntoma din ye dabo ye petia ye shentia de nananom sedi inima ahimfia mamra ne de yento eyi pregan ene de aba no na sedi abusua se no sabi epia ye bekire penimfo ne ye benkire nkwada te achame wadaroma sedi asona abusua asie ni wo se sradai de ento achame ho nano yedi ade nano adwada sabi ye dry ebnada ye bene ye ho ukuada nso ye kuri yawada yedi yaw efiada yedi afofi ene ye memene da ye memene sana tie de anana madaroma srada abusua se ento achame nan so na madaroma onfalsi bibi enche yura oni ne nuanum nyinada se de abusua esem dase bro afo nyina ekwana fo doku ananam akwa besa edamase maye amano aye fe edodo edamase sa Abatire. na saa nneɛma wei yɛbusa yɛhunu nanso obi musa aseɛ da saa de nti ne yɛsɛ fa wɔn ntoma kɔ fam ɛwɔ wɔ hene anim ɛwɔ asekyerɛ mmɛkyerɛ m aseɛ soro ni hɔ ɛno nti sɛdeɛ amammerɛ ɛsitie no ɛmaa no deɛ muduru hɔ a na mabɔ mu ase na ayɛ fɛ na ayɛ akɔnɔ na ayɛ hwam mo kanɛsɛ wɔdasɛne nsɛm wɔmfo nyinaa no ɛfiri nkyia ne nsɛmbo adidie nka ho ɛno nti ne nyinaa ne ayɛ na ayɛ fɛ na Osei Kwadwo dunkura Bamuhene wɔda mpɛm wobɛtumi awuram na wakɔ akɔhwɛ akɔkora ne ne akyi na mesrɛ wo sɛ wowura mu a anaa wopɛ sɛ wowura mu a sɛdeɛ brɛne ne akyea me ama so atie ni ɔhene brɛne yɛsrɛ ɛmfa ha kɔfɛ fie fa akyirɛ hɔ na mmom bɛpie ha na ɛnyɛ akɔnnɔ yɛsrɛ mo wofa hɔkɔ na brɛne ama wo kwan a yɛsrɛ mo yɛkyi ɛna sabi wokɔ hɔ no nso na wafɔ so brɛne ɔna ɛwɛ nana yɛsuom ateame ɛna ma ne tumi no ɔma so ateɛ no no na ɔkoro pɛpɛɛpɛ na ɛyɛ Roman Catholic Church some pram kese yɛsɛ ɛbaayɛ a yɛntoma
edine owo ama man kamasam enu achi ya hankete eye yeshitiade ebo ano nananom eye ne yire Frank no man kasa ema mena kasa people sabi wo ha wo ya so wo yire echikunafo no ye ka wono so wo shemu bi ti yasamo ye ninam enyeja enti mami Grace ankoma metacho Grace any adom de ni nyina ya ba akopɛ enti woni Grace a wodi adom entacho sanity enti yantoma ene ade mame that's your bro me kwanom beti am not yura sabi fratch mo no ano e bedudu nkura ne asaso ma me go London to me free London na me be eye wono ankasa mo eye atimfo na fi ya kire ye niema wi a ye ngia eto aso ti na moto aso eye na na sei na wo fa ase nom omo se o emra na omo ni dia wo fa ba ko pe omo gege no so no so gege wo so ye wo fa film one ya se be check ticket ni aba ansen singing visa kra no ahwa ye de ansa na plane ticket ya da mo ase aya ma test me kan salinza na nya me de emre wafo ni wase tesa eye subodi me pa cha oni ni aba eye o say you offer one back or kwa sidi se du no ya fa mo wo fa entuma no no fa efetwa safia na se de matters oni ni anom let them fire by yes you know that's it bro So what's it come on? What's it worth? Every time to come and say, Sanu of a cock, never pay cock, give me a bear quack. So be open in Conisam Deja. Was it a young to man could do such a woo, Bamu made a bay? As for a manasa, and to my cook, yes, I took it in Nemo, and to my phone in Niho, to a Sawayeno, a year and to Messica, City Eduno. Ofa mo ne ofa tomano na sabi ni kotobiri jano na nanu mutwa ne wi a wo de etwabi na sabi ose no no sabi so sabi ku ne ofa ni mpon ne papa na ase ni nua ene dada sai wo se sabi ene na ase ni mpon kwa to precious wo se sidi du dada no 100,000 ya famo na sai entomano that's your blue mbeko commercial break amanyokro ana meko papa ni dino emotu ya fano edu Boagyaa me kan ye bia ho me pa cha we ye edu Boagyaa junior anunti edu pako o say nase ne papa ne wofa ene na nase ti se ne na de nyina kwa Dama edu Boagyaa wase sidi se duonum dada no empema hanum on famo ntoma no on fe twasafie that's a bro
Your friend Ejaya Amuako Jampa. Na Sabi na Hutani and Eja Emma ni Bemba. Never for dinner no and Ejano. You what the first shoot and you be Ayetu Mabra and a plate. Umunada Umusini Swaha. Dada near 1 million. The battle open the boy papa and Tomano. Sabi, Sama Woko, 1 year grand command Samantha Daddy May. Tasana be a man because woman or money is the Chimu the Boy, the Yeta, Yavinamano. Ja Abua Ponko, the Ma Ingina. Sabi a song a Yabua, Ayana, Osei Sabi, no offer. When the candle, that in Chicago, we say citizen Dunum, that are near 500,000. I will cry 1 year, not all ventures affair. That's a good. Yo, ada for you kuswa ya jadi sedie. Sabre dana na se kwan walk on the kwan wari ye aniti umaye dana na kwan no du kwan so a wa pepa kwa mu wa me yesa man chenchen. So bia mo bra be bua na na kwan. Almost a blend of a bit, a crack, be that blend us so no, Konoa Bapa.
ɛne nti ɔbɛkora ne yɛ mommra na asɔrefoɔ no so ayɛ ready nti ɔbɛkora ne yɛ twɛw daroma yɛgya no na kwan ama no atu ne kwan a ɔkorɔ no mesrɛ mu adɔfoɔ obi biara a wodɔ nanasɛ bra bɛgya no kwan ne kwan a wɔkɔ ne kwan ne ware ɔbɛkunafoɔ deɛ bɛwie a na yɛwie wode baa yɛnka ɛne nti yɛsrɛ wo a wofa sɛ wogya nana kwan biara kwan wɔ hɔ saa bere tɛntɛm bra na yɛnam so ma na gya nana kwan fɛfɛɛfɛ mɛda mo ase yɛnim sɛ mo ba da mo ase Obo ya mani ana ya buyo ura so amani so si enya ani ya so nya na ba no. Mama ya nti.